been the end over the okay and we am piao and when you could have piao and on the band yeah and your band is and what new go and non cafe will be the banana you know we go and was a banner okay top many panama the baby in sending new panel hair for your home farmer or your who see and I come life fire bob or come more any adinacas and into faso Eddie Abecumbia oh how by composing never come in and see about someone yeah yes men and not sometimes you feel or you're Diana for okay you're Diana okay it's no more feel so about no the bosom in the day bye bye there's no more entire for okay ATAALA and ATAALA for okay and the bosom in the day bye Kunkunya demon mona and the Ahumano Monamus the bedroom NKONSONKONSON hey that's so nti omu firi so ba ko ye ba fan ba ko so nya ba fan ATAALA konfo ne ye ba fan ona na bo so mesi na so ana de ni nya na oka no ho ono so ekura bosom ba ko efre na pia bra no mo de ba ko pia asase so mo ko tun so enso mbedi ka mo to se aha enso da na se nipa timiti na ha e ma ne ye yi ona mo de bosom no be ka enso no ho ana se mo de ekekere ana no na bosom timba kuroma ametimi nka bosom ebetimi aba na ofre kuroma ahene na ofre kuroma mpanyimfo ebe kuroma nyina na obi afie bia munye je kwanse efie bia munye kosia ba ko ye ntwe so maase ye mfa nkogu ase ye kwan so ye mfa ngu kuro na tifi apoya ne atoya anafo na ye nsi ade an ko bia mpra ne fie nsa ne fie anwea ana mpra bola mfamna ne mfa nsi ano kwan kane na wo pa e na wo hene e na wo ka chobi so nkoya wo ka chobi kosie ka chobi se ne ye nkwa ha wo se ho ne mfiri bai eni ememu anu maya na ba ye nye hwi ni do munyim ne kondom to so wa ko obuli we ga okay obuli bu kondom to eni aja mai yes ko ka fo ho ahwa fo na me no na nya dia se akọ ka me ma te na me ka bi ana ntu pese o chem se sa akọ ka no o be ba te ni huru bi ba te ana me e de obese social media na nam se ye ka ho asem ma wo ye de huru bi ti o be ye de okay Nkomopa TV, we serve you better. Right order for Nkomopa kasamfonyini eso eni aka cho say ye ne esom amamre amane na afi tete atempon a ye nananom efa so kane a ye beto ye ene no kretrudo ene nso ye chinchinchi na ye da fofo twedian pokwa me no e de adom ye MC Rapture as usual metena se ya na ye sunsum sem agya kofare bai na me de fofo nso ebrew ana wo me nchen me nsebre ya bia me ka kirew onyo ya bomoden subscribe na share na fe wa like page no na aboa ama edwumadi a ye som wo amamra kwanso ene na anom tete atempon ne nokoredie no batimi atumpon me da me ho aba me beduru a ene konfo kese a wabepie makachi a menene ebetwe enkomo adika so bom no eda na di nso ahu sampa ye woni pa bebre ede ma me basese a Dear channel na hwe Nkomopa TV channel na me hwe the authentic man ni Nkomopa TV ni me say Nkomopa TV Paul Amantem esumu sire dikanfo mo na sebe producer mata ko kesa so to kotwa masa to yo se enya ye una enyu aye enya akroma be cha ko be hihi ni be yu aye Nkomopa TV Paul Amantem mo sire dikanfo na mo sound no kwa de edi boy ora vo me da asesa wo gibre enya bre na metwa me ho eba ye konfo panyi wo me nchen enti yen sha se ani mumu nkomo na mum da bia me ka kirew se nyabre se maduasa ne mra wieye no na wanya bibi afrim e de abobra na watimi nso apɛ opuma sibre e wo wodadwene ene okoda na eso nana akwaba ye agya wo hene ba ene da foforo aye nyina ye hia e wo Nkomopa kasa mfonyini so enti wo beda wo ho adi a kire wa kire kwan na wa kire dwumadi a wodie na fe yatoa nkomotwetwe no so me da sipi edi kan me kira hefo na tifo nyina omo hwe me obi bia so fish apa pia se o kan se ne da ye hia no no krepa Midian ade na kwadwadu se wow na kwadwadu se because na kwadwadu se kwa no woni hwan kwadwadu se ye konfo a me koma so tan kwadwo ene ba fon fon free abosum ni asa abosum bebre nkoten nsu na me kom wo mo asoma so nkwanta na me wo wow ba midin amanfo di ni me pen na broda ene de ene wokọ ba bia ne akonfo mu ba bia na broda na amanfo de de frem ba midin anga se shada kamie na kwadwo ebi se asoma so nkwanta na me wo
Orofo afede won se efunu nani abie nti boa me ne ka me ho na ye nyina ye nuansu hye ye mfa tawuro entum na ye mmia kuro na afi adwa no ntimi enhwete wonye sabi akoda e won tintan fidie yi so e na wonye nipa foforo nso e wo eye social media no so da bia wodi mu akoti ne mum Nkomopa de ene na yensa etimi aka no nana obi be bisa se ebre ben da ben e na eye obrempon TONO KWADWO ode ne nsa to kom na nioma be kura na wafamu ene watimi abedru ba bia wadru me da asipi ebra TONO KWADWO kam na me ko school okay na me wo JHS okay e wo Mountain High School bi wo ya ha okay na that was 2012 oh okay ana TONO KWADWO ede ne nsa etu me ko mu fina na me be wi JHS intanu mu na ne ye fe mu na me se me nkom isan se ifie no me maame no obi se no won kwa asori me na me kwa asori na me kwa presby na maame so ayise no ko Jehovah Witness aso kwa asa no won kwa akoye bibi ho but ifie anka se Jehovah Witness for ne den na wo ho pa wa dance difo no ana BOSOM so firi me maame fie okay okay iti akome kwa me no misa BOSOM no firi maame fie anka se enchi ni kumawu oh okay but asoma so kwanta ha se na metena ha na ye wo me ha na matena beto sese ebire iti BOSOM no yekoba ne sa no da kope eyem se me yare yefun yare ne akoma yare sa nti da ko yekọ hospital doctor na ka che maame se oba no yare o yare no nye hospital yare okay ebi sa akora no mo de ne kofi a mo ta de mo ya mo yi ni free hospital de ne kofi a na asa ba na mo de na beto da hospital ama edit 3 days yare ne ma nti mo fa ne nko baabi nti ma me maame yes okay ene se na me ni makom na me ni sunsum se mu nti e ko baabi ma papa bi keka di nsini bi aye kan sim bibibi e kire ye ene nsem o ka kire na ese fa ebi wo mu ebi nim ba be fa ne saa sa ta na me nim sunsum mu obe kai kakra oh me kai en na mi swade ba me kai o ka kire ma me se yakwa me na hofo akowia ma me abro bi sika ana ma me abrewa no ana wawu ti ma ba no na ye saa na ma me se me bawi me bayi de me to no de na akwa ni hi amenya ma no me ma me so ebi ne bi woni nsem ya kan sikafo a ya kan kuruma etimo bi mu ma am wis kana ma bi na otoso tu me nim ne ye hwe wanim ko etimi so wo ye mama ba pa me nim de na ye se ma me de na ye se ebi woni nsem ti no ogege me so ti ma me ka jan se me ba ne bi ohia bia me de ma me ba ne de enti na wo ba ma akwala no waka se wasi akwala no ko squad na chi okay me ma me so nim sunsun nsem nti oti ase so okay ebi okwa me ni na chi enti na ne wo Jambeni ampam o chere ho niema se o ba tan o person ne ba ho to no o chere ho niema se ma meye tina de be chama ye kwa akoye nti Mr Father by to ne mani bi by se em ye be ko adane ye ba be ko na aton so no ma me ma me ho ye machine mo store na ye so be provision store ka se wa ha tina me da me ma me abom pe bia na me da so tina me da store ho di nti me da ho ma fe de obi akasa ma no obi ho ye machine me ma me si me ne di me si me ni okay bo kasi minister me se menye nti enu mu dididi mu enwumre na mu no ana me class teachers e ma so mo kire made e ba so mba behwe me to mo ba mo kasa mo na me mfi wo mo me amini pedua me te so mo kasa bato mo hu ye machine atem na sunsun o ye adwuma na se na me nim hwe okay e kira mbe wuram na hu sa na e ba sa na te e di kire na afi de ye pon store na ye ko fie no na ma me say brother ya ma lighthouse nti fa torch no na anasa fa cylinder ni kura na abaya bi nso te na ono so fa torch ni kura me se ntimi fa cylinder nso a ntimi nti na me no se na fa torch ni ye nko nti ye so na chamber ho nti mi wura ho bedroom ho na bibi twa me ni so prekope ye eno na ye de ya agrada na so ti me ni so jira prekope nti me hu hwe nti me ni ba me ho so na ese me wo konfu bi we krom ha ma me no nyame fa na clearance konfa ko suwawu na me woni fie na me hu nyina aye hire na me hu aye fi na me ebi sa me wo fa se ofa na de no so akoma ya de ne bai ana ye de o bai ma me no ho okay na me so okay ti ekwaduru fie no na me ma me isu okay me ma de konti a wo su ti edu fie na ma me se ke onzo no frame ke no se ke ene ko ne ko dware nti ma fa pill ma fa madwa pa na me support me ko raba me se ru akodo na de ko se twa me ni so ya so ne ati abro san so ma me so o hwese de ma hwiri ma ko gina bro san na de no so na mpese me hwiri si fom no a no mo sa de na sa de fe de wada ni kumfu aba nti no o hwese me gina bro san so na no se de bi no tetie ma na amanfo bai no yese bla bi obi yi me si fom okay yese de BOSOM no ye no o mo sa ye ya na sa te koda nti ade chia no pa
me maame me kodwale wie na ofrem na osike na bra na mtena na ncha wo mpa so na osike wo kwa asoro to nyom me so mko president me join praise team enti wo join to nyom aso wo fo nyina pa wa asem enti no society obekom akom ni asoro ye mu baako o kan sa akom ni asoro me me ba bekom me sa adwuma we die me nkom na me say fie bosom ho na akom abekam ti ona Mr. Fara na tia na say oni mi ni sa nkomo yeah na me say me da me nkom ti ma sorry ko ebie me bag so me yi atale ahye man say ho hwe bi anti ebra wa ho hwe biem no de biem ne se eti ne fitin wo kona esi didi so eto aso okay na fe obi abehu se ya akombata ma me mwa me se ebe ya mintinsi abonten mu obi hu se wa bodamo ma eti ko ba bia na no ma chima hede me nso betim na se ne edem wo ne ma de wa condemn ya scatter funny day bosom do to TV be tu eti didi mu na fe oyi mi fi akọ nkan se me nkọ nkan school ti mi kọ nkan school a ti ho no ye ma akwan a ye be ko ye nim form 3 no e wa akra no na oyi mi se konfo bi ye se konfo bi ya ade okay nti wo de me ba ho na ya be pai na me so okay ene me ko mountains ni na ebra na ode wo konkran no na akom ne da so wom na amase na wo mu ma ko catch school for teachers for say eni kwa so osra mo ma me nkwa assembly na so mo botwene na ayi bi wo me so beba etina mistress no ho no na ohwa wo ya santini ntina akom no onim bosomsem mu nti mistress no aka se onim de wo pa akire ti ma me kire ni mu no so okay ne o ma me nko okay but wo mu a school mu ya na enkwada nta enkofa ema bi mu botwene ni mu ene teacher ni bi wo ka chem se enya ha na me ba be sa ade no me pempo me nko assembly okay no bi agent assembly ni se me de chem tim se na beba de a ene school ma ne me nka tese wasa akohia wo yes masa akohia me town futi wa mani anka school mu okay ana ma me yi me fi ode me esa be se kokomfo ne ho nti me ba kwa ma me so ma me nsi kurom akwa no bi kwa ahumanima ama bosom na sai aba chesi abontin se na me shedem be week na odem kokomfo no se komfo ne kopai komfo no so me kodi ho no wan se me kodi ho 1.5 year wabre okopai no komfo ne nchen ana bosom ne tam me de me call kumawu ye ko di ade na kopai odem ko tena ni nsuom no wa abodan kase ye kodi forest onum na awotwe okay ye ni mako eno ani ma me so isan so opini ye ntine ye stone ntene wa nje bi so ka so ye mama eni bibie nu ana ye di hia me bre na wode bosom ne de wo kono na o ma me ni nyina ka wo ho ondo obi enhu okay na mo konfo nti konfo no so me nkoto omo so clean emre ne yemfa onfansi eniema nti me koto so clean me ni ba mo sam okumokumo ko na me ni mo da ya wo me nsi wo da me 30 pesos na ne kwam de koto so clean onyi ni se wo sere kwanse bi wo bi ho so me ni pedia de me ko me 30 pesos am de koto nti udru se akumawu no abansen na ode okumawu no me ni ba ho so na me wo nsuo ni nsuo no tano no nsuo ka ho e wo yefie ka ho na me wo sa forest mu ho na me tutu me na me na ha de hen me be ye de wa ha ito na me hu se kwan tin omado nsukwan bi da ho na me foro ba so ntin foro ba so se konkoma fo bi do asase no so ito no me duro na me bi so mo se me pe kwan si kwan ho no mo se na de me pie ha be na mo se minim kwan fa so amba ha no mo se okay na fa kwa wi so obeti esi ti minam kwan so amba nsuo ba ko twa nsuo bi da me twa nsuo na man san hu hwi bi mani ba mo sam wo yabusu fie twan nsuo na minim fie hoda wow eni ni nyina ko mabusu fie kwan ko bi sa na broda nti no ni mabusu fie na akwam ne kana mo meka se akwa no onim busum no ho hwe onim ti fie kwa busum ho nsa na busum na ti ai hye me ho nkom wo kumawu ho wa abra wunnim abra me ye ti kuru ma me kura no kura nim busum na de ban kire se wo bo wo bra no na wo kire se wo de kumawu de nim se wo ye komfo dada me meti ha de me se ye nim se kumawu ho de o ye se wa ntu din se ye me ba o kan se wo se ye nchi ni bi wa ha nti se busum ne kan se obefa obi ewo asomaso obefa obi won kwanta nti nkwanta no kumawu no so nkwanta ho so fi se busuafo ni bi wo kumawu nkwanta ho no ne no mutibua no edi ana busum sansa na obekam no kan nipa me ensa wow ema mienu ana ba ema ba ako so okashom so munyina nyo munyina na ope wo bo pese obo busuan nkai so o se ba cause ne konfu na 48 years ansan wasi dem ache oba bekam wo ye oba nka oya oba wa ya berewa na nko oya baba wa nka we kom ni bi nka ade na chefa etina na ya nhwe kwa be na ye fa so a ye do kom a obi dum tete o tete wa kom na ho kra ya obe na akofa wo no kra se ya wo akom tete im
akom tete de ya we wo me se unni boafo a eno ne ya okay ba sa akom wo boafo a ubedi ya but unni ya pi wo mu obo no obekọ no unni boafo me na me di kan me ma me ne bi wọ ne nsem itakoba ne san bo so no chire me akọ okum ya nsan ma me prince mfa me kwa akom tete okay nja no ko de me ko no sa ka chire me prince akom tete na me de wo ko no ko na konfo bi tie kurom ha ye komo ya duru ba bi no gyaye wo se konfo asemasi kura ko me hwese wagyaye iti me de wo ko minim se da bi no wo so be gyaye na wo tirim se wo be gyaye exam se wo tirim se me ko me kwa akogyaye me kwa ba be gyaye ne sa na odi me komisun e wo mampontina na koma ho okay iti ma ni ka enchia na ni dia me odo adaro ma we de wa ba enchia na aseda so anze wa mo na nka samre no krepa enti ha woni di ka tene me a ye de me ko ho no mo no tene me a ti ma me de oba ho bia na de boso no beka no no wagidi aso wani ni wagidi aso wani ni me boso no ba me sokra no ka bata che me ko mu no afila djuma no me be te ase izame ma me ka fine ni mo de beka se yo but me tiri mu de minim de shebi ti me te adjuma na se na ekoso eti ko ba se ma me be yare ma boso no kwa be kire na de so wonye wase yo me kwa ba me ma me ka chem se eni fie a wasi no o ma me fa boso no me fie ho no o kwa ba be je plot ama me ese because a koma county onu ni twaka o prema asem de boso ni hia bia wo ye me hia bibia o be ye na boso no ne timu de fie onu na si no kwa no matena fie ni o si fie a me masi ni de me ma fa akom no emma ho ni mu meji asase ama una makosi fie ede esisu ama na ne matoka bi kwa bo ko ba bia o de beko ana msuo mate eti o kraye ti o kwa ba edu se o kodu ye meti anse ne yawe na sa kokana to akra koka na to no mo ofre mi se memra me ko hwe no me ko mitimi ni di nkomo na me wose me fa ne me bi mre no ti me ba ya me sa be yi ne ma o store ne ne ma me ohia se me sa mfa me na kra me sa de ko me kodu ne sa fe de aduru no ontimi enkasa ontimi wie na no eti akire ya me sa ko ba bi mu ne de na se bi bedu bi firi nchen bedu ya na efre me atese fun ma me efre mu orofo Nkomopa kasamfonyini eso enie ene story we ya yetie no anokwa enie emu areho kakra pa se yede wakoto akomtitie mu na maami a wo taa wachie ama sebe wape baabi ama watena se de wani meye wo ya na mpofiri mu wono nso adane ato ana eho no ento aso no enti no me maami free mu no na koba se na aka atinse na aka me 5 months na me time so se de me be fie esa asase na wa anye ni fie a wasi no fine no wa wie ba no nwie ene no wa boso ni apono de bia no ne na asefo nti yakoba se e wo se me to aso ti abusuanfo yesie ye bibia wie no o be hu maame me maame pọ mam ka kire na pọma ti se akola no me na ba kudjo ka kire se omunim kwan ya me fa so me ba ho nti kwan na me fa so me ba fie obe ya akọ me nsa fa san kwan na so me ba fie na di asem ni nti wana na pọma ye se brother de kebe ya sa tine ma fe na kedu ho ma me fa wonye de enko me ma me so satam next story e wo ho ntimi de ni to store no so na me di me gidie ma busuani se busuani we die me de store no ne adwapade ni gya no se on hwe ma me a obeboa me ma adwapade na koso afi ba no so de hwe ni ba school me ba sam ba gi bibi every store no mo se ma me anya store no so de hwe akom tida ko me bo so mo si ba no se me store no me gu no anu ogu no so no gu store no akwan be no fa so emu ye ma hye prekope na satam kwa no kwa na ma me wosika wa kam no start to kententi na manfo odegamanfo de neka timi kwaji sika no kwa na am sa de bewura akom ni mu store ni mu de bi ko store no de bi aba akom ni mu afi me hwede ne ma ekọ na fe ne ma mu ya ye den babu sumu no metimu sesa akom kam na wosika se de kwa na ekofom wosika hye so wa ma wa dwena nkobo sumu no ho mo wa ma agide na anya nkobo sumu no ho mo a wosika no hye esi skani na be hye afi me hede atete a me frem abusumi so ba be ohia we ohia dwan ohia akokọ ohia nsa mesumi ni busumi pa o mo pe eniema saa ne o ma nentem so oba so timi kasi me hia ne da sei mesumi ni busumi bia o beta meche busuafo so obi enfi me ne be ba nse ne me firi ho na maba ana ne me ba kwa ma ankara na me pakre me ne me dwane ene ya aweho eye ma me ne ya ko so me ma me wu ko de me kwa me gyan se me ba no me ma me no nim so obewu me nim de ko so ko ka kire na poma
brother the fa ne se wo ba pere kope wo de wo ni bi kwa se wo bi kwa na fa ne ka wo manyina aye de eho maame ne tia se dim so ba sa na ye maame ne ya se me maame isu firi mu ameso me da ho me ti firi ho ma anya ne san so enye yi ene ma fa ya wo mu kafra ma fa ya wo mu 31st say so wo hwe video ajaraja TV ehe obi ni mo TV mi sun kafra ma wo sen agumi mi sun chese ma fa ya wo mu cause of so bi na me kire dia me pe dia mi dina na me ka ne ya ama me afide nenne no ibu a 10 pesos kwa na me de beto adwane edi kura no ibi won ma na minya bi ka kwasu po hine na kafra na minya bi mpo na me de beto adwane edi na me bo ntaw dokono na me de asija so se me hunu bi anopa e wo se awia ana se anwumere me twi bi mako eno kwa mako no me kodwom na makosere o san pie mu kura wo ntwi mane me twi mako ni saa me ne me chia me ba kwa na oye mbosomfu ye di bo so konwe ntema ba aya na mo hene mu sonso kaka ene se be sonso na nso si ho na wo nom me sa wo ima me so wo ye mienu pe be ma me na me se ehwe no nti me fa ya wo kakra wo ne bibi die na wo ye gya wa mamfo so no ya sa gya me obi fufura me se behwe no nti me fa ya wo a de ne kakra na papa dumfuo bi eso me mu na nasafo wo firi komfo o so me mu eno ko bi na kire me ho ma me ko ebi se na ma me wo na me ntiase ti me ko ya na ndi o kire me kwan ma me no pa so de nti wo ni ba nti wa nche ma ko di we no ka kire achamefo na gina won se okoda o mon kan che komfo ne se so de komfo de me meto na koma so a ono no bosom no de me beye ne bibia serious ye ban benya mfemfiri no enti e kwa ba ne sa no bosom e koduru ho na bosom so boa me ade o kan me se me mfa me wa ka se me fa busuani me o se me fa busuafo nto me fa abusuafo no kwa se me nkomo mo bosom no kwa me nya ma wo mo enipa bi ewo me mu bosom so wo nipa bi de ye de e de ma me ntintin ti me de nkakra papa no wanyima antena ho kese ewo mu anoma ba osiko ne kodi pa ana wo ma me bosom brafo ba akosinje fa ko ye bisa ana mde bosom ne be ye adwuma kakra bobo mbesi fi no kakra sa ti enu akiri na afidie still na nene memu odin but still na ye fight for say ye be ye de bia me ka se me yonko ba ko we na ya mi nyi na yipam cash money comfort eto me bi oboa me kwan bi so because of say na me free ha na de me de bosom ka tem say o ma me na awotwe o ma me mfo card me so me ni de me di me fa fo mfiri akọ no ho wa aboa so na wo wi adwa na fa me say mai wo say ma wi o me si yo matema fa fo me ba me de ode ma me ni ni ma chichiri bi akura na me fa fo mfiri aboa so sa be duru fi am da bre mi nwa ketewa no kwa so we tuba e ma anya de say ye o so so come den wo bi no mo kakra wa sa chichiri bi so ba ya ne dey e wo so de ba fina de bibira na mani di etimi didi mu aka na bosom no chese da kope mo sini ni ba na me so edu achi wi bire bia no nti 2017 me mfa mfiri 2017 e bo matana se nyina na yawo no wom na me fabu nti 2020 bosom no ba mo si ba no se machi wi mu kan che konfosa onye bi ana me ye ena me amanya kase me ya tun se 2 weeks pe timi ye 2 weeks ni wi ye no o kire me se me nkopedwa me mpio kire me ne maka me ko fasika wen am frame me yonko ni na o se ke am se ke o se me se bosi me mpedwa ye o se achiwe me nguma no me se me ni hwe o kana ma de menye bi akoko menye bi mo sin so pe kana ma ne akonfem menye bi na aka dwan o se me obi wo bra beje boso na kwankire o kire ma me ye o se konfo kwankire me kire we se udi hia bi na ho kire bi mu a se ne wa nya kina benya hwem se wo ye na pepepe se de me pena uhu sa ya no ebi wo ya so aka de hia wo a wo pena fiwe mu na menyema nti we ba sa aka se wo hia me da dia me kan se enkwa ahoden se adwuma no bekoso na me ho nkire me da ne wo ma konfo na ye ko wo ko bi abehan ka ne ade me peka okay waka say ye me cameraman na ka nim de obeka baka so pema kokko minim no me kan se me penkwa ahoden ene se adwuma no betumpon na me hia ka afeni mu koso akom ka nka ho a nantie na ya ampina mpame ya akwanche ni wie no ne ma ene efiti wokon ana ne ho se ne ma e kwan no e ha ase nti nana obi be bisa se akom ede obi kamfo akom ama me kamfo akom se me se obi ka so okom no kopɛ me ka se mpa wo de bra mia me de be ya me de be ya futu ama wa nkasa no bo se de bi adwuma no ede wonye ni se
sade musi ema akom ya akono ntinene obi di mu achi ba akonyi no wose mekom no omdi bu nkrofo fa so eno no ni asem on pa ko ni makom ne hunim de bosom na amfa ne pa ma meka no they say oba you hear me obi timi hye wose na to wokom meka se me konfo ko bi ni se mekom so bosom wo mpe ebe no de eni wo we de eno wo yem piao eni wani ikura wo eno ne ben enya ben ne se nkawa ne we gu nsa eno nka hwe obi de ba na anye yi na we ne gu nsa fa so be na wo top me nipa na me de be yeye enti ni se nipa no he ya ho fama o ya ho siesie na akom life ayebo e wa akom mu a ene ade na kasa no nti wo fa so e de abe kombia wo ha wo ho enti na ni akomfo bi adai wode nsuma bebregu ne ho a di bi hyehye ne nan nyina ya wode betena social media o me ya na minim ni tumi ne kura no minim de kura no no obi ane de no me so nya me de no so hu obi won mo on feel say oyesa de na be ma obi ahu say we de oya ade o we de aduro won ho aduro won ho an ono nim na aduro akoje na o de obrempon ta na kwadwo etimiti wo memfa nse be ye mfie num ana se mfie nan ni a wa udi wo ho so a ebru mfie num abru mfie nan na a wo kobe eniama ben yare ben wo haw ben koda na ben e na anam obrempon ta na kwadwo so abefa wo so a wetimi agye nkrofo ede afiri mu enu de bebrebe na tano kwadwo ne na bosom ni asa omaye ede ama me omaye ama amanfo ama me so manyam aseda ka ya na me kan odu ani ho kompa esibo e bosom ba ko besa na to se akura ka no sabi adwuma na bosom no emo obu a obi ana nipa nde be de eno ayaresa ana nipa no bosom no sa na yare no se obu ama me ho tomia ma ba che o ka empeni ampa bosom ne mere bosom de share mere ne pepepe na ka no eba bedruye enema bebrebe asida bebrebe na bosom no aya amanfo daide aba ebi kwa aguso a eba na obrempon ta no kwadwo we de bomi taw me ne mahwefo se de esi kase wo yetete bosom a wo din na ono kra na bakosem efri hin kwa be no fa so a obepie kumawu a ene asoma so na se mi ba akombosom no be ka me na metie na bakosem no yese me na satam ye fie ya aduana fo me aduana ba tetino mu firi soro ba no mo de bosom no na ye de bye yese no mo ye ntafo ATAALA ani ATAALA konfo ano mo de bosom no ye de bye nti wukọ efi wokọ na wukọ nkunyade mo no mo na de ahoma no mo na mo so no mo de bedru ye NKONSONKONSON eda so wo ho nti o mu firi so ba ko ye ba fan ba ko so nya ba fan ATAALA konfo no ye ba fan ona na bosom no sini na so ana de ni nua no ka no ho ono so ekura bosom ba ko efra na piabra na mo de ba o mo de bedue so mo bedue no mo kopie sa bosom na nsuo na ka ho kokobọ adwoa na sa aseso so mo kopie so na se ho no se de tete no mo kopie asase so no mo kotu nsuo mo bedi ka mo to se aha nsuo da ha na se nipa timiti na ha e ma ne yeyi na mo de bosom no be ka nsuo no ho ana se mo de ekyekire nti ase bosom no ku yefiefo no ono ade o mpene se aduane ho akasa ochiri nti ne yase obi ekoti obi nkontomire okwafuom na okote me na na ba kokote nkontom odi kote nkontom no amuni pakọ na ma ni nipa kọ no ba na wo kasa wankasa me na mkote ne nipa ne kasa na bosom se wakasa aduane ho no wo hye o mu nyina asema ne 40 days ba akwala wanya 40 days nti 40 days na se ene ye no opesa ho na na ehwe wo nti bosom no fa akwala no kotu ni buom nti na piabra bu mu na wo ho ewo mu na se bere ba mu anda komede mbakọ ho na makokyere mu asase no be kura bosom no mbesi ye na omokoye saa amamere no ene ba bia na tete no mokom eho no ananti NKONSONKONSON no omnam so de ba eda so wo be se uko ebusu efiro no me wo ho uwura nkonyadem ho no mu a ewo ho amene wo kase nti obrempon ta no kwadwo no nyo no nko ana na enam nyo no nko ana na mo wode na berafo na enam nti ekoba saa na wono mo enam so a te kwadwo free so ba ye na ATAALA ni ATAALA konfo je say wono mo konsamanchi ande tete no ande o maame to o minim wo mo do be kom ekwa ma ehu no na ba find there wo ba ne sen na wo kom yes tete no yes wo ba na wono na bosom sini na so na o mo de ba minim ani boni shire ma shene do so pa ma ande me ehu ni ntino de mbete na me ka wa se
ene me hu no de me na mo ka kire me na bosom no so betri so a o ka no ene ma me so ma me so tinya me tibi ana ma me so me ka ewe ni de kire o ora fo Nkomopa kasamfonyini so enie unse story na ama wore aho kakra on panifo se ade a ebeye yie bia no eya na ahyase no edin enti na broda wafam ene ne obrenpota no kwadwo ene abosomni asanda roma wadru babia wadri na election year 2024 ene ewomu yesi asunsun ne base ya na abosom nani abri gidigidi afutu sembe na ade ma mene mahwefo wiase afana ne gana afutu sema me de mahwefo e election time ni se election time edin enyema ebesisi no edoso ti de meka chi ni pedesani se ahweye ni wo mu se onfa onku no obi nkoya kasakasa bebrebe ma no wo hene ni pa na chinya ne boso atwaso na ko baabi afi hwemamu awuewu president yakoso ene hwe afi ni me yesisi afi nso nkemu ode nso ni me yesisi ni mu ode ti de meka cha hwefo nyina ne se momma yempa ebomu enye de momma yemfa nsa enkasa nkyira bosom na omomwaye yenkonwa ne yensama fo mwaye na enkoboko maye na mrantie wu accident bebrebe wonso na munim sunsun mu nsem ede ya ne edisi anu ebeye ya mo tena ho ama ye nyina o sakane no na bosom timba kuroma metimi nka bosom ebetimi amba na ofre kuroma hene na ofre kuroma mpanyimfo ebe kuroma nyina no obi afie bia munye kwanse efie bia munye kosua baako ye ntwe soma ase ye mfa nkogu ase ye kwan so ye mfa ngu kuro na tifi apoya ne atoya anafo na yensi ade an ko bia mpra ne fie nsa ne fie anwea ana mpra bola mfamna ne mfansi ano kwan kane ne wo ho pa ene wo hene ene wo ka che obi so nkoya wo ka se obeji kosua di achese o kanse so gina yese tete amamre ne amane na ya to atwene no eno ne yensunsuaso eno ne yensunsuaso yenya eno otimi ka che obi se ne ye nkwa ha o se ho ne mfiri bai ene ye ememu ane maya na ba ne ye hwi ni do munim ne kondom to so obuli we ga okay obuli bu kondom eni adwamai se si buka po ho ahwa po na no na anya dia se akuka me mate na me ka bi anantu pese o chem se sa akuka po no o be mate ni huru bi ba mate ana me me de obese social media na nam se ye ka ho asem ma wo ye de huru bi ti o be ye de so when we dina no say first no ke di amamre no so am ye mpanyimfo no di anim buaye ya ka we nyina ka tu betimi atwa nti kwan be ne be fa so a eti kwan fa so nsasam ye hemfo ya henefo ye hemafo e no mote akonwa so ye mo so ntisa akonwa no mote so nya aso de nya bible eye bosom no mote so enti wo se musu amamre ni amane ni yie enya life bo enya agudi a hye mo ho ne ntima akese mo befura ne chese wo ye hene ya amamre ni amane ubo nkopa baye mo timi ba ni nkonya ko no nto so na sa woni nam he no ye de bie wo hini bo oncheke o hini bo mo fa sa de no kwa se dabone aso ye ko bom paye o so da ye ti aburuchire ye betena so bosom infie mienu ye se tu akotena aburuchire ebedu dabone age se ye frɛ na chama kodina kogunsa chambo no so onim ho hwe ubo no na amamre no ye nkyere obi yi so hunu ene kan first na ehimfo timi ko soa kuruma bosom kase yes ye be soa kuruma no bosom no ye be hwede kuru na ekoso afi ye hyefa ma kuruma bosom no ana se ye hyefa ma kuru no ye kuru no nsuwa edem ene ohini bi na o ye saade no ana na de amma na ehimfo no hunu so mo ka mo ba akomfo be ho se nne no ya yesu atra ene yama apobo no so awura na wo dia apobo abewura mu die wadaroma yese achachafo na mudua nyina motope na ebinim hyebotom gba po sa na mu nkana se yenam apema se okasa achachafo die obo no ma na chane chacha okoto elo nyaaye elo obi nso ye de wo no obo so ye de wo no de na chacha wo no de oye chacha kai na do kwato he ye de moja bi na ada ho say you face we share the toto so the eyira edi kwa be na be fa so be yira ewo mo edi saaro ewo ye ho edi saaro no bako no ba no huru say we ye chachapa we ya chachabode so what na mu nyina mo ya konfo say my social media ya ebua mo na ese ekum bi no nti kwa be na me hu se da bi enipa asimasi die wo ye bukata se de owo adwuma mu die bie mani kakra me yenko die be ma ebi enipa no me ma ha me de minim wa komu no me ma ha oba ha no mo a
on ka wa asem nkyere me okay wo kyerɛ me bi ne nkommo okay bosom ne ba obɛka wa asem akyerɛ wo okay obu won so so a obɛkɔ na yeso kyerɛ mu kyerɛ no eme nkasa wo no wonye wo yeah me de no no ebi ono no beebi okɔ ne tete ne sere ne bosom kyerɛ no si de si kyerɛ no no ene no obu ono ma okɔ beebi a eno ne asem no edipani nipa na wokɔ no okay so okɔ na se bɛboa wa hu se ha bɛboa me okɔ na mo hu se nyede emmoa me ntimi hu se we ne bia wokɔ no aha na bɛboa na se aha na mo bato hwɛ sin no hwɛ se de ne ma na ekɔ na otim se aha de me kɔ bɛboa na no ma de na da bi eduru sa asem we nko aso ne ebisa obi ade se ode wada asem suo se kuro no mbɛ wɔyɛ ne mu de adu atare ekuro bi na obi wɔyɛ ne mu de adu akɔtaa mu ekuro bo kwa na wanwe ne motim de adu no to so epumpunu ma wo bo se ekuro ebetimi adondon na ama na wai se wa hu na me pa akere se ye bra no beso no wo kɔ no behu se ha na me kɔ no ɛbɛboa me ha na me kɔ no ɛmmoa me ene mintimi nka se ye nyina ye akomfo bi me ne komfo bi nya argument wo saa de we ho ye ku bi ma na ye wo me ka kyerɛ ne se oya na wokoye akomu ayibi e ma ho ba nsensem ma na ye ka ho asem e me sidin to me nkoma komkan ne o ne ye de ne me bi keka ya akom ho anipa na se me ye na msida bi ye ka akomfo a ye kan nyina ye de ye ka asem akomfo ba kan se akom ye wo black ne wo white fo na me se white fo ne hemfo na black fo nso ne hemfo okay enu so antimi anye de a nkyirem ba me call nkyirem na white na wo kan ba hunu do wo pa akire okay na ka akomkan yi de wadaro matia wa ne yenko e de ani akomkan ne se bosom na wura wo bosom na asi hu se bosom de wasi bosom na nim konfo no kura wani kosua se no etimi dane wani mu ni se kura ne timi dane e ma ne yeye ana bosom bo no ma na akom ye wo mu mienu ye wo bayi kom ana wa akomkan na meka bo no mo wo bayi ana ode ye de ode e kom obu an okura bayi no ode ye de ode kom ti se nipa na abakọ no hono no na so bosom no kura ma ya bosom no esan so okura bayi ni ti bosom de bayi ni ye de obayi eni na enu ni na ansa na asa asai ba bosom kan ne de obenya bere no wo kakra kosi se ubesi kwantempon papa so ene wo kwa na aseda na eba na chese mo ha no de enye kurufasahye se de madwuma ba so do adwuma ba penetrate this nana e depend adwuma na ade ba bosom no so hu adwuma do de koma bosom a ubo no ko ya adwuma bo no obitim ba papa esi ana adwuma no wa ya ewi na bosom na ya adwuma na ade ameli pakura ewi ubo so bosom ka se nya bere ma me akoya se enkoko akoko a wakoto nchechirem bosom be nya bere twetwa ubo no ma niam achechire no dooso ti se bosom nya time ni eniam no kakra mfiri nipa no ho a no ye no putupura eni nanu nansa ne nipa koro no bi fofra sa ba no wo se ba bosom ba sa enkoyi ba bosom de oboawa oboawo e ma e ya afebo ba wan fa se da ma ne wasan tete asene sa nana broda ye ko wafutuo kire wakira kwan ne biem dwumadi a wodi wo waso ye na afei efa futuo to aso na yenko afutuo amene be ma ahwefuo nyina ne se de meka kire obi bia ne se sebe akom enya ade bone bosomsom enya ade bone se wo kɔ baabi na wo kɔ ya ade a hwe hu sa de na wo kɔ wudi ugidie no wodo na ye de ekɔ enkasa me ekoso ahwe de bi mfa nhye wotirim kase we me kɔ ebe yeye aha me kɔ ebe yeye okɔ na ahwe nipa ne nkasa ne ne ye ne se obesimi awe ka mo wona timu se nipa me kɔ no we die me kɔ ahwe ye nya papa nya de ema me kɔ to jeb ba ti obi won so a obewe ka mo kama uti nipa timu se we de bi se ne kasa kɔ ba me hu se obeye de obeboa me se me ka chon se transfer bi for 20 pesos 10 pesos enku emfa nye wo kra mfiri won sem enfan se wadwuma bi anase bo yie de na o hyebede bi emfa nye wo ba enka so ma anwo emfa nye wa wo de ma anka se wonye de onwo tuanamon pesunsum ne wanim fom ohunu fom otimi hunu no waka kire wo ana obetimi aboa wo ama de wo hwe won se etimi ade etimi aka me wa asoma so nkwanta kumase ho na mo wo si asoma so nkwanta aso wo kona na boroda ho aketu akra de wo beba mi fie aba kire wo se de ha na me ye de me wo asoma so nkwanta na me butu a me di medwuma adwuma de bebrebe na bosom ne timi ye de eye loto number wo ba bosom no wonye ma first kabajiska onye ma sika duro onye ma apart from eno de ya de sa bibi biada
Ubana bosom na ya sa na obehwe ma ho to beka to say wo mebo ma ho to. Okay. Titu edu abobo na enya no. No wo bre. Okay. Bosom no ba obetimi ahwe ohwa kodu achi no na o se wo ni pass me say obedu he. Betimi ajo. Bo so timi ka se we asa ya wi. Eye ni hwenyi ba mo na ni duani mfi o mo nko. Owu eye onyankwanso eye. Pia. No akasa ya de. Achi nti ba se busonfo mo ya awe say ekoye no bosom no ma ya awe. Say eyi ayi so ye. Bo so timi boss me ma dase mehwe ma ho ya de. Ato nti ya de sa bibi bia bosom no ba obeye edi amount bibi bia wo ba bosom no obeye edi amount da bia me ne wo kasa na metufo se bo panyinam bo wo ho so ma wo ho so tuanamon pe baabi efa wo ho koja mu ye die ne mu nkoso entina MC Rapture mani abra da bia matam sunsum sem asimi metri so a na anuma komfo a okoma komkan wonu me ka bia wo mu me tempintin kwa na me dosuko efa wonum edi ba se de be ya be control do na wafaso nana adusei nana broda obrempon tano kwaje komfo na mene no ebo enkomo no bibi hawa entena ho ma ne nhye so enkodi hu awu fanana namba no ne frɛ wone wo beka enkomo adi atwetwe ewo eye nokredie ene ahohare so na nana ka bibi se amfa mfiri bofo ebre a esene fata meba na mabagye sa abosom no ne ho nsem ba bi ofire e ba ne san ni otimi ba na naso a ne din ahyeta na oje ne ho nte ha ene minasa mekraw na edra esene fata no na san ni wadi ahia e won Nkomopa kasamfodini so won yo ya da bia me kan odofo subscribe na share na like na moa na dwumadie no entimi anye ntre ha se de be ya afoforo enso benya nkwaje e wo ye dwumadie mu makraw Dear channel now we Nkomopa TV channel and I'm the authentic man ye Nkomopa TV ni. Me say Nkomopa TV Paul Amantem esumusi de dikanfo. Mona sebe previous amata ko kesa so to coach masa to you say enya na enyu aye enya akroma be cha ukwa be hihi ni be yu aye. Nkomopa TV Paul Amantem mostly dikam na mo sound no kwa de edi boy Nkomopa TV subscribe channel no na share channel no obema o ehun ni ekoso e wasante. Elfe ni agro, adi di agro, ija be shi.